Chief. And then I won't cut him. Some of the adults. So him say Ghana say nya mateme ho for. Grophobia so person House of Chiefs. Nananom hemfo bedwa no. Wo maka set ya se bi anisa sembe no. Enemre hwan na da so tin ho bio. Man ya ye bechichire wo wi ase no. Ya chichire awie. Brono ebeti bia ya te awie brono foforo beba bia e bia na ho ye sikafo amantem de aka nyina ya eno so kradin no wo hodada enti separatist ne we for na yese wo mpeso mo teme ho Ghana ha no ya nananom ehemfo badwa no togbe afede ya otoso edunsia nie ena wo bokoko se ehu hia kra edin togbe ni no bo no sen togbe afede enye afe eden eye afe afede ati se sugar coffee akpede okay maka akpede afede okay mati mini nkruma today meye ya befa eti daily graphic the bokrata ene de wo hene abeto ha wo hena ho fa Ghana ye wa de o wu se o hye siuta o ye stronko nanso so wotutu kentenu gusise ya na waye stronko foforo kra fefefe ena wada ha no me daily graphic the bokrata e de aba na nkrofo akekase enti o maga na ha no ye wonipa yetu o mokase national security de o munimu ane so o mukita walkie-talkie na ene wo car na ne kakra ne yagina ene ese bi traffic aso red na hwem a police fo chase na national security de munimu ano no enti nkrofo bu a wo mo so mko block kwan mu ante ho popue bia antimi an stop na no ena kwadwo pronkroma o mayi so afo ya wo hwe yenkuta hudie nsam so e de betudwa sei enye no kresa ya ante na mu de na mu hu ye de omo ya ne na ano no eno de hu propro wa o hwe anka mutuwa na monka ne adum mu a akosombo dam ne mamu light no na nka nkrofo na bo mu chimu po se won beko baabi te se whole market aban nyuma kase ne de omo de omo nsaka ebema oyema juwim akosombo dam ne Adom bridge ehọ na nka omo de omo ni akire na ho bambofo a wo mo so da fo mo adama ena mi etimi so ano a de omo kokọ block kwan no mo sesan anka anya no kwan na no ombe yi wa kase no na nka e wo enti no omo ye bi eno ho ama ne bokrata de aba page 16 wonu ma ena ode aba se Narcotics Control Commission ene wo mo nya board bio enti edi no enye nakop nakok na nemre da so chi cocaine mafo di cocaine hudwa am ka sa titidwa wadi abasa ya kire enkrofo bi sa womwa na wanya hwehwemu amiehunu baby a cocaine na 15 slabs na esa nchichire mako edunum ya kan chichire a enye te se wi one row we kakraka pa slab mako edunum kwanye fa so eba atema ewo enkran ha na wose wode waso na to fam kokoteye na namsoma BNI Bureau of National Investigations ema national security ebo wo mo ababa ema omutimi koya wo makwa akwaje a wo mo say na ehye enuoma mu ye sugar asitire ena na omudi fi Brazil eba ena omudi she mu a yesesa wo kwa akoton ewa abonten so a ebebe se $15 million. Yes. Ena na egrofo bi de bagana na nim se bagana sa na ye manum wo mu di twem akoba bi ne akokasa ekoche wo ho a ne ase Ghana fo na Ghana fo na eti nyame ya adom ayi wo mo so ahaban ame ya kiro me enko 13 nene me 13 ho na ye de gender gu no graphic me no benya asempe asesa mo side the pictures na abegu ho wahu 13 won so ya gender ha no me do ayesa wo me de kwa 11 ha no me de kwa 11 mo fie 13 mayen graphic mo fie 13 mayen na 11 ho so kra so ya congratulations ne da ho wahu na se mo de gender ni di agro me tu atefo ye be dometiam eti we nya bokwa asem be bia ye de ma ne nkwala ansem eguo mo fa advert anya ho ne de koto oti ase ma ne nkwala no hu hia pa eti na graphic ade ehwam a wan fa ma ne nkwala eyi no yanko yani mu akina beba akina beba na yanko the chronicle the bokrata no emu chronicle ena ode aba wo say sojafo agi atuo mako enan ene aposifo akadie bi
na ade afiri nipa na omo so omo ti omo ho no bi nsem na wo hye t-shirt ehwe omo a Western Togoland ene da ha omo map ene da animu no na ese Ghana map no omo ate hu se hu in Nanama my grand voice ya te Ghana map no hu se hu ade ato omo atade anim wahu wo omo di fufuo na aye ya tu Ghana map no nchemu se hu ene de ato omo atade anim a omo atra as a independent state of Western Togoland na krachefo mienu ene omo da yare paso unity mu se kikiri na nyaye akeka ni nyaye enti ba ko nwaka ba ko ahwe ne nkwa wono woda high actual diseased e wa ase na wo se AK47 mako du ena ayira besi sabre ye hui se ewo woni amateme hofo no ho se eni wo mo ho besi sabre yenim ena wo se me ansa na ba hu se migina baabi dia so obofom na chese sika da hwa edi ba ba ese adwuma no ye mampani na na dodan kwakufu ado ena wo de sa asemi atudwa ese we ye yampia ni bi ebeto ba yampia ni bia se bo hu se wo twa homamu a na sika da hwa wo de be ye adwuma nya krokro dwo adanko da adwo ya anum ye ni bi ena oye eno wo ha delegate democrat anso so e wo hanum ena wo se Freddie Blay ena ebo MPP fo kokosam wa ye bi pen ebere bi anam mpende da kofo wo ba ba firi akonwa yi so enhihye ni mu ne ye kire kasa sam konda mutiri hu ani ye ni ba ye ho so ya weni awie na monsa sifom two ene monne enti wo ka kire MPP fo sa brofo kasa friend complacency de wonim bia won konko dictionary no nko kan isan sesa wo kan a obeti asese ma enada wo mo da e ma bi mo kwa mu da wo mo ne bomp ni po wo mo nsa wo mo chi mo chi mu nya aweni awie Jeki kai wo se aba me kura manto minim se aweni awie ene wo mo na ano no enti mo bi ama e ma ni tirim se mo aweni a mo wini bum na munya campaign eno ensem a democrat yi wo de aba me papa kwa me usu dako wo tie yen intimpacho ya na wachia no amame Isaac Watson message na mai iti wo modern so de baba na wo se nana ena ajabo mahama ese okate so da ha ejampia no nchiremu ewo delegate democrat anu mu unye bia ubohu de na opa che na Ghanaian Times eni Ghanaian Times na mu hapos ano ana obi atu vivini awana no so de kwajin kate awana anya hwe 12 na 13 o middle page ana ma so do ka kwajin kate awana minim no Ghanaian Times democrat eni endo say voter regional chiefs ena wo mu ani abre ewo mateme hofo no say ewo sa aban ma no ho ye ha na odine nan esifom enu enie enuma memu a anase memu a ne mmaba ya wo mu fie enu fie aduanan wo mu ne fro mu youth no CPP pe eno mu youth leader ewo 70 years nanka youth de enu ani 40 I wanna say youth ache I want to tell me youth ache youth leader and your friend say me refini dim kind age me refini di age na me kai eno enie na emabunu a wo mu eye adwuma ku won ho na wabobra akọ wo anim mako aduanan na afibia ya yebo wo mu abaso na enne nyankopon ayadom ama yabo wo mu abasa ye 40 under 40 omo wo mfi omo mfie nu ntwa mu mfie aduanan na wo mu eyere wo mu ho pa enti eno enie Mr Ibrahim Awa wo mfimfin ya wo mu atwa ne ho ahia na wo mu atwa emfoni ebra ye de abasobo ema wonu mu a yeyi wo mu se wo mu wo enwuma mu na nso so wo mu mfie entwa mu mfinhia aduanan no enti na meka congratulations e de atre Miami boss ya oje abasobo ni bi nyankopon onhia no na onye ne kese pa eno ho nsem democrat e de aba na Ghana to receive COVID-19 financial support from 3 international organizations such as COVID ya e ba ye say ko say da so ho ye hu bebie se wo we na nso so nyankopon gina Ghana fo achi gina pa ama ye de yetimi apam no afri ye man Ghana mu akaka kra bi so obesha wo mask no na wa use sanitizer no ahoro wo nsa na say bibia asi
Enti eno na wɔkyerɛ sɛ adɔyɛ akuo makomako miensa ɛna wɔn se ɔmbɛyɛ Ghana moa enti eno so ɛwɔ hanom ɛna aboɔ ni dua president akase sword sɛ yɛnyɛ recycling plant ɛwɔ hɔnom enti eno wɔ ha ne sɛ ne utie ne yampia na wɔto yɛ ne dia na yɛ sɛ saa asɛm wɔ ekura na ɔka yɛ no na yɛ sɛ wɔnyɛ sika no de ato wɔ se ansa na obohu sɛ ɔkate sword no na yɛ sɛ wɔ sika no da hɔnom dada enti ɛho nsɛm no na minim sɛ nkyɛ wo pamome akuba ɛsɛ happy ne nua ne Kelvin owusu afiri o man happy birthday akuba Adom newsroom akwada no a ne ho fefefe na osan bu ade san hard work and ka ho obroni no obroni tuntum ai also man happy birthday no ba ko na akamu ananka no free UK na eba nsoso no entumi ama enti ye di si ha ho Mr. Wusu Ansong e Maryland one ne wife sister Cynthia Mrs. Ansong Nyakopon won hwam na onyem kese pa wo ma won sa so de me fa find the ntwam en find the democrat no susu nie e no say project project ni asam no de ahyema mpani pa o krata ni nyina e de aba na Dr. Awa nso so akere said the one year person wo mate wo ho no e wo se ani wo mu die enu enie chief of staff nso so age prestigious award e wo hanom no so ho nsɛm de bokrata yi de aba se wunya bia wo behunu de ma ye born homo abaso no no ho nsɛm nyina wɔ ha na me boss any bronzy wono 40 under 40 no wonya abasobɔ ni bi bronzy Nyankopɔn shaw na onya wo kɛseɛ pa and congratulations to wo team na eji abasobɔ ni nyina Nyankopɔn wo nhyam ohima also oka ho bi Nyankopɔn shaw ofa usika so sao ubesi ya mbobo sia wo there be awusa ubesi ha